yen show obi ani because of the obi wo sika sin we nti efa ko nyamo isa de ye di katitiru eni se o yo audition eno ne ade ehunya ye hwese o ye audition wi a ansana yo se ke bia ka ho bia no eni emu se keke Sarpong awo pia ko bien yo nye ni na enim so onye audition onu a na busu bia o ye yo di fi ba ye no eke se nipa ana o ba o hwe na se no awo chire se o ye audition sa ba no kura no abusua e a hyemfo ni nyina nim se o ba no wa no Poku TV so send any day edin kan o jan so be subscribe you like and comment and share na obi bia so etimi enye bia hwe medi ene Kofi Efriye ene Kumasi Traditional Council etna se friends and for edin same bia ekoso ewo eye abefo titan video so e social media ne so ede eto Kumasi ene Ghana ebiasa fa na nyina enim se ye ekoso ewo Offinso ahensem mo no so nananom ka so mani ji ho a na dada akra na tese omo dada ye eti eme nananom atena konya Kumasi Traditional Council de odanifa nifa feku na no a ene obegina mu edema wona se sinamni edema nifafo asukore mapohene na abo acha Asantehene afei so amachi bawe hene one besi na an kontrefo aramu afei so asafo ahene ene besi nananom akomufo anamu amakom hene na amakom hene na besi nananom adonten anamu afei so hemaa hene ana ono so besi nananom benkumfo anamu ka benkum dia wa wonu asante abakosem ade no ni se benkum die na nananom a omo ebi watafo na atafo hene nom wo sa na benkum no enti ene mi se da gwamu bebrebe isa se ebre no eseda eni yafa afei so onye ba nya hene ono ene besi na anu chidomfo ene ne ma jase yaka Kumasi feku na na se Asantehene Traditional Council feku na nkasa de eso pa no mu doso na anu jasefo enti ene de obi atimi sa ho enti onye ba nya hene ana ebesi na anu jase ene na anu chidomfo anam afei so nana bebre ehene tu for brempon ono so na member ono so ebeka ho mo ene ewo Kumasi menhia efficacy nana nam tenase nsem a ekoso ewo Offinso konwasem mu to yani wo se omo de omo kan tintin bia emrantie ne baba wa se ye bu se de adomani atemani nton na moni nsu ade a wabetena kasafidie so anase abefo titafidie so na ensema enfreni ma ensema enim ana mo ka kire se bi yewura otumfuo se to abi opemso weba no modi ye wada no gu ni die kwaso gbo mo na gbo mo ase edi ma opa ensema mo ka kire kotokwa hene santima wura otikri krawi ni bia no maso no wada roma etwaye nana no mani abre esanse sɛdeɛ omusi ɛka no sɛ nananom ampie amma no mama meka bibi ankyerɛ Dr. KK Sarpong ɛne nana ama sɛwa nyaako a ɔno yɛ Offinso hema na kyerɛ sɛ ayɛ sɛ sɛbi deɛ Offinso nana hema Offinso hema ɛne Dr. KK Sarpong ɛne ebinom a ɔmo wɔ Offinso ɛka no na kyerɛ sɛ ɛyɛ no korɛ baabi nananom sɛ ɔmo ntena hɔ ma ne nyɛ saa na the person that nananom sama ka bebrebe onu se me de me ba bitum wa ne ma chesi na nananom de se bi ebu obi nkasa ma wo nom ni senti no mo ma chia me na emum acha ni ho dia na yen sefrefo yen so yen adaje na ye biebie ni kakra we yen ani na ye bie de ama wo na ohu de ekoso enedua yi ewo menhia efficacy mu amsua yenko na yekoye se de nananom esi eka no menhia efficacy wa bra Kumasi Traditional Council etena se ede sa ensemwe eto esachofo eni Offinso kunwasem a edi enya free kakra mu ni no
Frimra, Asantehene, and maybe I feel like I got off on the same way. I feel like I'm once a year to be a mamma saying, I can see. And tell me, what is there? The Kubi or Offenso, or my house here, or my organizing press conferences. This is Central for Shia. We can say, my just Central for. It's nothing more than someone who can do on. Said when you say, undermine otumfuo, it's 2 years old. Na ye nhwe entinase e ma otumfuo 2 years old e Asantehene ya hye nsan sebe ko nkufuo bi e Asantehene amamre eniago the Traditional Council Kumasi ya boase Asantehene ho na the Canadian transit man the BS and the red Nadia Achebia Yatren. Usumi do a train we could be our own flow moons concerned roof of Offinso. Na Omu NHS Dr. KK Sarpong where Odishia our Offinso Ufri Ashim Abusman Nam Sentino. With me, if it's what we are not going to same way, any who said, Master Council. Any otumfuo nsema, of course, what can I feel see about if official and anybody. Just get tennis answer. Usume eduna mususo. Ashimade adishi bisu asore. Anana Yajiman. Our free friends and a concerned youth now, a former that association. A can now, Omudis in some who go maybe a fucking kiss upon a Hindi etudia. There no now a first so Fiso benefo etrasi mu ze ye koso we die eni amamre santi amamre eni amane bobra ndi omu ntina won so nhwe to mu gese de yusu e de isasem afio na ye pese ma mu tie ni se sabre otumfuo e bomodia se niam e koso nyina sabe enkoyie never so bi ma Asantehene no obehwe na ofre afisufo penyimfo ni na de oba manhia na obomodin edie atuye ofre mempenfo so onya wo ko ofra de ni na so mumba na sai hwemudie ya otumfo nam na dum so efre mempenfo na awo Offinso no mbe ena ebinum aye ne se otumfuo ena ene osi Offinso akonya ndi nanti wa gato mu mafa mrache won sem no eko Offinso mu eko bobia sempelifo a omuba obi obuka se ope kikisa ko obi o kasa bia no you are born one in a cell. And no, I can't be teaching you, and you share my pleasure. They can once. Otumfuo nim, sa ashim addition. Oh, now, my best say, I dear no, Kikis upon come on, you better do so. Into a chess, Usumia, you won't be a dead also, if you want to. Bia obia community bia for na busu bia mra na onhwem onfe yetu Asantehene akonya no ye mfama se wo sikanti ye de ma wo ye de ma se wo ye de hie so besre omia to na besre se be fa akonya no ma ye kuro yi a
ɛno otumfuo to hwehwɛ wo na mo ba sɛ ɔyɛ de hye na mfi mu kyerɛ sɛ wɔnyɛ de hye a ɛno ɛda nso so na ade yɛ pɛ sɛ ɛma mu hu yɛhwɛ abakɔsɛm kakraa bi ɔfɛ so abakɔsɛm no mmoa na nyɛ no titiri nti ɛne wɔ ha bɛ ɛbi sɛ ka nsɛmfuaa bi nsɛmfuafoɔ mo kyi yie ade yɛ ho hia ni nkan ɛsɛ ɛfɛsofoɔ ka fɛ so president afie so yɛa yi a wɔyɛ asomafoɔ no ɛmu firi adanse ahyerɛmfoɔ to wɔyɛ asomafoɔ wɔmfɛ adanse ɛtu aba ɔfɛ so sisi ɛfɛ no fɛ so wɔn nam kɔ ahodoɔ so ɛna baeɛ ɛyɛ so ka ho wɔn kɔ antoa ansa na akyire no wɔn bɛduru baabi a ɛfɛ wɔn tutu ase ɛhɔ ɛna wɔn bɛtena na adeɛ hia a ɛbɛ sɛ yɛka ɛbɛ sɛ ebi sɛ ansa na asante kabo mu bɛbɛ yi etutu ase na ɔnyɛ man ɛna ɔtɔ tutu ase na ɔnyɛ man ɔnyɛ man ɔbɛka asante ho ansa na akyire yi yɛbɔ no man ya ɛbɔ no man wɔn ɛbɔ no man tubo sɛ tu ɔdi kan nsoɔ mo bɔ no man na adeɛ a wɔsɛ mo hyɛ no so bio ɛyɛ asante abakɔsɛm mu ɛne sɛ mfi apem ahanson aduanan nsia asante ɛne germanfoɔ ɛkɔ akon no akon n'akyi na otumfuo Poku ware odi gan ɛyɛ sɛ ɔbɛ kyɛ ne n'abrɛmpɔn nsase ɛne ade ɛnumu ɛna ɔfin so ɛpere sɛ wɔn deɛ ɔpɛ asase a ofiri tɛkyima ase hɔ ɛba ɛna otumfuo Poku ware the first this asase tam nyinaa ɛma nti ɛma bɛyɛ abakɔsɛm kora da hɔ sɛ fin so abakɔsɛm mu wɔn frɛ saa adeɛ a otumfuo Poku ware yɛma ɔfin so no yɛsase tam saa hyɛ wɔn nsa no mmoa ni nkɔ nti obi gyina baabi wɔka sɛ otumfuo ani tumi biara wɔ fɛ so saase so a na yɛ nɔkwa se ɛno na ɛbɛsɛ mu adeɛ so ɛbɛsɛ mu hyɛ no so tɔ so mmiɛnsa wɔ asante amammerɛ mu ne asante abakɔsɛm mu ɛberɛ a santeman nyinaa gye twum mu sɛ yɛyɛ baako yɛyi wɔhene baako pɛ ɛto yɛ ho to ni yɛn kan di nyinaa Asantehene ɔne otumfuo odi nkan ɔsɛ tutu a odi kan bɛda asante ano ɔne ɔno a obi kɔnfo ɔfa n'ɔkye kɛ asɛ sɛ ɔkyekyere asante ne man na saa nneɛma ɛba yi ɔman biara ɔpɛɛ sɛ nka ɔbɛte ne ho na ɔsɔre ati asante no abɛrɛ ɔhyɛ asante no no ɛde ako bebree baa ako bebree okura asante abakɔsɛm mu a saa ako no bebree baa bi ɔpɛɛ sɛ ɔbɛte ne ho afiri asante adeɛ baako nso mpia no so sɛ asante yi biara ne otumfuo sɛ tutu asɛbe ti kɔkɔɔ so sisiɛ nko a obiara ɛfa ne pɛm sɛ ɔno ankasa ɛde ɔman hene bi asi so aberɛ a asante amammerɛ ne amanneɛ wɔmmɔ ho ban ɛnhwɛ sɛ deɛ wɔ sɛ amammerɛ de toɔ deɛ ɛde ato Asantehene bi anyɛ nti no sɛ bɛyɛ a sɛbi yɛdie ɛba ɔman nyinaa ɔman ɛwɔ asante nyinaa mu no
Sabi yen hwe obi ani nka so de wo bi wo sika sin we nti ye fa ko nyamo isa de ye ni ma bebe wo ayehwe de di ka titiru eni se o yo di hye eno ne ade ehunya ye hwe se o yo di hye wi a ansana yo se ke bia ka mu bia no bia ka suban eni ade a o se be titiru se o yo di hye nenu eni emu se keke Sarpong awo pia ko bien yo ye nyina enim so onye di hye na ede ni hu ye onu a na busu dua o ye ye yo di fi ba ye no e ke se ni ba ana o ba o hwe na se no awo chire se o ye di hye sa ba no kra no abusu ya ye ahyemfo ni nyina nim se o ba no wa no ndi when ede na o hwe na se na ade so ahu ye titiru ene se dem kai no Asantehene bia tutu asante amamre ni amane ase saa no otumfuo se tu otoso mienu Asantehene oso ekoso ase asante amamre ni amane de obo ho ban enti o ma ofeso hemaa akwanya bebre se ko yeto asante amamre de hemaa udi ma kote hwe busuamu le yi papa nimpa bi na ba no ana kwa kire ko nyasofo animfo o mu ni ko bi bia bona eva ko nyama enti o ma ofesu yima akwanya bebre asuso na wa ma ofesu yima kwa oba o sikeke sa mwana mde mepen aba yi ni keke sa konzo enya ni eti yeka mas Asantehene eni biasa fa na nyina ati se Asantehene enye so wosisa Asante amabere ba bia saa so na feso ko nyasie nsemu yi ye die ni wo pe ye bibia nazo enema ye huni ejese semdi kankaye no kwangwa wo feso ne ahyemfo na busuafo ni bidra nso egina eye niema sebe eye nyamo ho sef na efa yidie ene nkoso ema na ema Asantehene kwan na o mahina fata se odi ofenso no yi no ile mu nyina ase asemi nyina no enne nana no matrase o makani nyina bi wakotie bi se eye beta keke Sarpong na ye dia se ni ko fia metie na ye dia nana no se ejuada be ejuada bi ye ni ye abusia edunso a obia prese ofenso akunya oye de se anase oye isikai oye abiase ni se obedi ofenso akunya no nana no se obi amra na omobo na busua bi a enche Santimary ane na nanom atrankunya na say Kumasi Traditional Council Asantehene Traditional Council ni nyina bra na efa beto na nanom anim se de be ya ebo sampa wo ya desie ana wa de ase yi se de be ya abusua no ebo sampa wo de waka busua ni bi a pa eni se ene adaje na eni eye na chef kesem ni nyina na nanom aka no me pese beto mu chini bebre ni makonya amane nso echeto ma ehwa anuma so chebia so awojebuo eti ma fa sida ma na nanom na ma trakunya led by na askore mampo hene na na bo acha sadebra oni gina nifafo anamu ana afi so hene ba nya hene ene na nanom bia na na madawa metini amomudie na sawansa na sawansa ono so ni papa fi ofenso nya sekuta na ndo mu asede mamo yede wesia na dafofo sembia ebubo ewachi efa ahensam ho a bema kofi afrie ede ba besomo ewo Poku 1 TV eso yede wesia yakam nyina
Poku TV.